Obesum Yaman and Quania would in one soon. Nanasu Shroud, Shroud. Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananoma himfo. Nananoma Hemaa. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eyie. De eya ayefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope Ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope Hemaa duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bia wo betu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Yamma kwaba ya hwefo ne yetiefo pa Nyansapo TV so ya Nyansapo a no wage so ya sane ne badwemba ene Nyansapo ya kira amamre ne amanne ene nso so ya be kira amanne ene amamre ama ada samaga na man Asantehemaa ahudi ekoso ewo kro bia Asante kotoko hene otumfo ose etu abebio nyame kase eye ne fie ene Nyansapo se mo hu ye ya ne ya ba yewura de oti krawi ene brawi enwoma so otumfo ose etu abebio yewura na kache ene aba na mprempre die ya ba ono ankasa ne maame kotoko Hemaa na makradu yi admotoso yensa Asantehemaa ho ene aba ya ene dei atadwefo wa eye kwade man atedenne ene de kwade enya ba panyini yenim sa Asantehemaa mu de mprempii no si yeyi wo bi se ohina yedi ka de netena patam na ohine makwan a yamane kwan na besi bibi a kire kotoko hene na afe no wadimu se wo hene na wo Hemaa de onso yenti yeyi ne kire ene de ena kwade man age ayi ba panyini na yede be kire kotoko Hemaa na kotoko Hemaa so washira no na watunifo na wakohwe kwade kuro no so amaye ne yenim se kwade de Asantehemaa fie na wosom kwade de nyina yenim se Asantehemaa fie na wosom enti ne kotoko Hemaa shira no a na se wode nanu de sem emani wie de a eje se ma me so obesom kotoko Hemaa kotoko fie na nsem e wo no so no onso e de na adwuna beboa yewura Krobi Asante kotoko hene onu ankasa ne maame na makradu eyi abdom otoso ne yensa enti ne de Nyansapo ene nigisem atadwefo wa ene ahotosem awurisiesem ena eye kwade man ehunu ene awurisie no mobedie enti di machie na yenwura na nakradu yi adom na kache na yenhwe dwumadie no de ekoso ho yadom yetiefo pa emprempre de afe na Hemaa yeyi no eye kwade Hemaa na Adwoa Gyamfuaah Boachie odikan na Hemaa papa bi afi na abere watia wono so waduru hayi a wo si fom na busunya dom nyina e wakode adi akire ne yede na kwakyere ono ane maame na Hemaa na makradu yi adom na washira no na wode na durusem ama no ye hwe ye na Hemaa yi a na Adwoa Gyamfuaah Boachie odikan a na afre fita na dofo odi na chi nyina afre fita Asantehemaa mu akire sai fita akire nkunimdie fita akire abosobode fita akire anigye enti ne na Adwoa Gyamfuaah Boachie odikan ne anigye soronko enna na Adwoa Gyamfuaah Boachie ene anigye na aba efie ene kwade man atedenne enti ne dai ye hwe maame a ya maame ahofadie ahofasuo ni nyina eyefufuo ne duku yefufuo edom adi na chi nyina ayefufuo kire se ene atadwefo wa watedenne ene anigye aba kwade man ene kwade man ebo esie o se ye efuse ene dai omanya ba panyina obeso omona nanum tuo mu na wasom Asantehemaa ebi so aka Ghana eman ne enim se ye maame ya de nyina ye nana Adwoa Gyamfuaah Boachie odikan ono ene ye CEO IK
Road Construction Company Limited. Ye maame ono ena ye CEO ema adwuma yi ene de ye maame ni din a ye de ma no eye nana Adwoa Gyamfuaah Boachie a odikan ene de waso ne nana mutuo mu se Kodie Hemaa eti nana ene ne dom ena etwaguo no na ne dom ena ekọ no prempre die ono mo kọ na ye de ye ho akọkyere ye wura Asantehemaa nanda ama kunadu yiadom no wodi ni shira piesie ama won Nyansapo ye sanen badwemba emprempre die afei enna na Hemaa ye yi no ama Kodie eman na Adwoa Gyamfuaah Boachie odikan ye de ne kwakyere na Asantehemaa owura mu no kwaje na Hemaa nsem shira ene ye futuo na ode abeye ne man enti emprempre die ye tiefo ne ahwefo modaruma abru sesie yi monhwei na Hemaa okoje na bere watia ensem ehira mom yenkwa ni yehwe sadie ehoso ekoso acha na page ya baya meka kanye na besre na Asantehemaa se oba penye si ane yekoyi na kire Kodie apa yekoyi ne kire kusuya nyina ba na de ye Nana Adawoma Kodie oba besra oso okoyi oba pen Hemaa ne kwan na me ayado mo aka koyi no e de na kire busua ne enne onso de ne ba besra we e konne wan anu Adawoma oba pen ni ah ni nua ai ai ni nua Adawoma ede Kodie ba pen ya ma Wadaro ti oni oba panyin ni oba panyin Kodie yi ni oba panyin na wayi na sidi okoye nanan no ni we say na ase yi no Kodie wati wo so no akoyi ni de na ble no na no se an on na akoyi na odi na ble we Kodie akoyi bi waba sa wo besum se o maame a okoye a wabedi na de obesu Asantehemaa Wadaro wabei oso ope bokoboko penka bom onpese wabei bibi fufuro besi ono o ezese uba no unua de ezese wanya betena akonwa so de ye uba no behwe ne seba no no so nhwa wo se maame na Hemaa so osra kroye se akonwa de sa na tie ye pere ti sa na tie akonwa ba na ba yesi wi a ba bi ekotobia mu nyina mu ye busua ne de enka bom kwa na ehwe enka se na me ba na yesi na me ba se ba bi akonwa bia sa na tie tia be enka se na me ba na yesi anasa se onu ana abesre na Hemaa na Hemaa ma ne kwan tumi na odi abeyi wo to be ebu bi ese bi afama oba no na aba no so mfa buo ma wo omu sa ne maame no na so bu ni sa oba no montena fefefe on patch na metin makao na be ka ha onso oba ye no onso oba be di ye hwede akosi na Hemaa se won pesa de no o pesa mu de kuro ye ebesom se de na maame amageman esom ya na me eto ne nsafre no kwai sa asom ni bi no ose bla na besom no besom ne som pa na akonwa ni nhirawo Adaroma na Hemaa wo so ohirawo bla na Adaroma hira no wanya bai Adaroma lesre na na mo se wa bai obesum ye ma ne nkwane ahode no onfa so na na so ohirawo makacha na obashi kemi bi Appiah ya le bia brand como ani ko bianti ani ko bianti olha ndio ni mtu leo bianti yeye
Nem mal sua shroud. Papa need me Shroud. Kodie Hemaa. Mama Hemaa. Ah. Obedi na de obaya ne se de no oye wo na. Aka kire no. Se obey. De na ne maame eye wo no saa na omla no meye wo. Mama Hemaa. Me ko. Wan mo diane. What yes you want? What's the name of share what you? Nana so shroud. Wa shroud kusa. Ana, so that's it. That's it, bro. That's it. Aye. Nana said you caught the Bedina house. So I doubt my bro needs a pen too. Wine slada, Jane slada, whiskey slada, Boa Madi, Gyamfuaah Tv, Enstooled Edu. More Tadaka Miensa, the Kodie Sen. Mon prene. Mon prene. Mon prene. Say imprempre die. IK Road Construction. Mame, CEO no. What do you mean di wie? What do you mean friend no? Said you wusipe. Ene die woye nana, your friend nana Adwoa Gyamfuaah Boachie odikan imprempre ono na Kodie nananom no se Kodie Hemaa. Enti imprempre die anije na aba. Uhyia ne ba bia woye na Hemaa prekope nana Adwoa Gyamfuaah Boachie odikan. Ti efri enei ekoi abra kotoko Hemaa hyira yi die na kire se oye Kodie Hemaa prekope atagifo wa anije na aba Kodie ti na Kodie ma mummose na ne die matebele.
ahwefo ne atiefo a ewo Nyansapo so afei ene yede Nana Adwoa Gyamfuaah Boachie odikan abo no wankasa ne kuro Kodie emu yede ne beche Kodie man yede ne tu kurom na wachiachia ne manfo na watena se na ne manfo so abema no ne tiri nkwa na yamma no moni adwuma efrise dwumadie sonko kra ti afei ene efiri kotokofia ya bakodie kurodua yimu a yede Nana ebefa kuromu na amanfo ahunu no wachiachia won na afei wobetena se na kuroma soso abema ne tiri nkwa amana kwa basonko kra abra yaba aye Kodie na yede abrewatia abo no ane die mudie na yentimi maha ne yensanko na etwa se yenhuru abakwasem a ebata kro yi ho na yabusa nananom yabusa mpanyimfo na mpanyimfo so akire se ye ka Kodie a eye omo nananom firi den kira na ye ba asante abedua asante mu no ye ba ye na kyese wonuna kase bi esi kwayem ya na Kodie akire nsraban wo soro ho na Kodie no wono so da na mpanyimfo yi ati ase na ye hunu se Kodie ndidi a ebi beto ase na omuso nya bi adi eno ene ma mpanyimfo yi ne se na se Kodie ate soro na wodidi na ebi ba fom na ye nsu nya bi didi a ene ye betena Kodie dua yi ase ha ya eno ene ma ye omuto ehodin se Kodie e ma nananom etena ho a ye kire ye nsraban a enne kurei adenden atretre aye kese abepem na enne Nana Adwoa Gyamfuaah Boachie a wodikan abefro nananom adwai enti abakwasem a ebeta Kodie eho no de ebekoso e Kodie kurodua mu bia no ye mama so nsi ye bema maso ate ye mama Kodie Hemaa was the new Asantehemaa. If you hold one, on Baba Knaswaha, I'm a 24 about the piano. I'm an Appiah. ya hwefo ne yetiefo pa emprempre die afei na Nana Adwoa Gyamfuaah Boachie odikan Nana abane mpanyimfie eye Kodie ahemfia watena se a nananom konyasofo a ewo Kodie nanom Hemaa nanom empanyimfo a ewo Kodie kurodua yi mu abusua mu mpanyimfo ne abusua nyinara ma Nana Hemaa akwa basonko kura efirisa afe Nana Hemaa abeso ne nanom tue mu se Kodie ba panyini enti sesi emprempre ya hwede ye twague ya na nananom atrankonya ewo Kodie nananom abusua
adehia ewo Kodie nyina ka bomu a ye ma nana Adwoa Gyamfuaah Boachie a odikan akwa abasonko kra.
sadrei afena kurowura waduru ha eye nana ya Boachie pepra otosom yensa nana ya Boachie pepra ono na ye Kodie kurowura afena waduru ha obema na bere watie akwa abasoro nkokora ne maame preko pe na aba no enti afena nana waba o ma ne maame akwa abasoro nkokora Asantehemaa Edia. When the Bibia Yanidia. We were Hemaa actually India. No was there. What they don't question that Nibra and what you need to know is that I need 2 more. And there are no any next. And that's what the Nako, what the Nako actually Nibra Asantehemaa. What's working up to no one who was back actually. Na mamre ni amani bi e wa kire bia obeto aso wa nti se muhunu wa ha no mu a dada no a na Adwoa Gyamfuaah Boachie si de anu nti na amayi nyina ya yi fita ya ye aba be nyina ha no ese de na mani ko ti ya no isi de ko de ya te den Asantehemaa ya wie da ni ata so bibia biem mema ba mema esoria mema so wa ha mema so de mutu tutu bia na yi ni mema so wa kire lu su sadi na Kodie ekene kwasi ye ni hule yetiefo ne ahwefo pa ewo Nyansapo dwumadie eso emprempre de afei ena eye na Hemaa eye nana Adwoa Gyamfuaah Boachie odikan wono ankasa ne ba nana ya Boachie pepra otosom yensa
afina na mato santena omo kwatena Kodie kromu na Kodie man Kodie de hye abemma na Hemaa atiri nkwa ne yama na kwa abasonko kura Nyansapo atiefuo madaroma sɛdeɛ mpanyin kaayɛ no bibia wahyɛseɛ bia no ɛwɔ na wieyɛ mprempren deɛ dwumadi a yɛde brɛmo no aha ɛne yɛde mo besie ne yɛde dwumadi no ho kyia me nana sɛi berima meda mo nyinaa ase
eko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo Aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame